Deuteronomy 10. Na yei ni mmaransɛm ahyɛde ne atemmude a Awurade mo Nyankopɔn ahyɛ sɛ wɔnkyerɛkyerɛ mo na monyɔ asase a moretwam akɔfa no so. Na wasuro Awurade wo Nyankopɔn adi n'ahyɛde ne ne mmaransɛm a merehyɛ wo yi nyinaa so. Wo ne wo ba ne wo baba wo nkwa na nyinaa na wo na aware. Enti Israel tie na hwɛ yɔ na asi wo yie na wadɔɔso pii sɛdeɛ Awurade w'agyanom Nyankopɔn ka kyerɛ wo no asase a nifusuo ne ɛwɔ sene soɔ no so. Israel tie Awurade yɛ Nyankopɔn ne Awurade koro na fo akoma nyinaa ne wo kra nyinaa ne w'ahoɔden nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn. Na nsɛm a merehyɛ wo na yi na wakoma so na fa kyerɛkyerɛ wo ma yie na kasa ho. Wafitena mu ne wo kwan so nantie mu ne wo nna mu ne wo sɔreɛ mu na fa yɛ sɛnkyerɛnneɛ kyekyere wo nsa na ɛnyɛ w'aniwa ntam nkae abotire na twerɛ gu wo fie aponnwa ho ne w'apon kɛseɛ so. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn nya de wo duru asase a ɔkaa w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob ntam sɛ ɔde bɛma wo no so, nkura kɛseɛ a ɛyɛ fa a ɛnyɛ wo na wokyekyereɛ, ne adan a nnipa nyinaa yɛ no amaama a ɛnyɛ wo na wode hyehyɛɛ mu, ne mmura a watutu a ɛnyɛ wo na wotutuiɛ, bobe nturo ne ngudua nturo a ɛnyɛ wo na wotetɛeɛ. Na sɛ wodidi na wommee a hwɛ yie na ɔwerɛ mfiri Awurade a oyii wo Misraim asase so firi nkoafie no. Awurade wo Nyankopɔn na suro no na ɔno na som no na ne diri ho ntam na ka. Munnie nyame foforo a wofiri amanaman a wogugu mo ho no anyame mu akyi. Na Awurade wo Nyankopɔn a ɔwɔ wo mu no yɛ Onyankopɔn ninkufoɔ. Na Awurade wo Nyankopɔn abufuo annɛre ntia wo na wansɛe wo amfiri asase ani. Monso Awurade mo Nyankopɔn hwɛ sɛdeɛ mosɔɔ no hwɛɛ Masa hɔ no. Munnie Awurade mo Nyankopɔn mmaransɛm ne n'adansesɛm ne n'ahyɛde a wahyɛ mo no so pɛpɛɛpɛ. Na hwɛ deɛ tene na ɛyɛ Awurade ani soɔ na asi wo yie na wakɔ akɔfa asase pa a Awurade kaa ho ntam kyerɛɛ w'agyanom no. Na watu atamfo nyinaa firi w'anim sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. So ɔkyena bi wo ba bisa wo sɛ adansesɛm ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ bɛn na Awurade yɛ Nyankopɔn de hyɛɛ mu yi a ka kyerɛ wo ba no sɛ yɛyɛ Faro nkoa Misrim na Awurade de nsa a ɛyɛ den yi yɛn firi Misrim. Na Awurade maa nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ akɛseɛ a ɛyɛ hu baa Misrim. Faro ne ne fie nyinaa so wɔ yɛn anim. Na yɛn deɛ oyi yɛn firi hɔ sɛ ɔde areba de asase a ɔkaa ho ntam kyerɛ yɛn agyanom no abɛma yɛn. Na Awurade hyɛ yɛn sɛ yɛnyɔ ahyɛdeɛ yi nyinaa na yɛnsuro Awurade yɛn Nyankopɔn na ɛnsi yɛn yie na nyinaa na ɔma yɛnya nkwa sɛdeɛ ɛteɛ na yi. Na sɛ yɛhwɛ di mmaransɛm nyinaa so Awurade yɛn Nyankopɔn anim sɛdeɛ ɔhyɛɛ yɛn no a ɛbɛyɛ yɛn atreneefoɔ